Isaac Nyankopon. Jacob Nyankopon. Yeah, bedin echi da. Amen. Psalm 3 verse 5. Oh, see you could die. Na ya die. Yes. As ade chi ye no. Na erade nsa nifa no. Na ekura ye mu. Oh Jesus. Na o share link no. O share Sompa link no. And now no pay. Dala bakaba. Manyamenti woni wo kan. Dala bazande rebeke bala. Manyamenti woni wo fio. Mandala bakaba. Fio wana na ka bi kire urade. Na urade nti woni. Londoro bosibe rebeka bala. Urade nti woni. Dala bakaba bazande. Aya baba baba. Londoro bosiba yakata ya mandala baba. Lebada bakaba baba. Urade nti woni. Le kapapa sandara bazebada baba ababa le baba kapa ababa ababa zabaya baba kapa le baba zabaya baba le baba kapa aya baba le baba kapa le bandara baba sandara baba le kapapa zabaya baba asedan kaudem aya yen kaudem atoton kaudem yes nawo ahne mohne aramorade odimafo okamafo le kapapa aya baba zababa le blandara bakabada baba ababa zaba e bandara bakabala baba ababa baba le baba kababa aya baba zaba ababa Manyamenti woni enalo pay. Ababa le baba zaba wanu ofio. le blandara baba sandara bekabada Na shale kene suma obintie bi. Mandara bazaba aya baba le Shale kene enalo pay. le baba le blandara Na wadofo nyina yi urade aye. le blandara baba aya Na wadofo nyina na urade ase. aya baba le blandara bakaba aya baba le blandara bazebe bekaba Psalm 3 no. le blandara bakaba le blandara Also kodai. le baba Psalm 5 no. le blandara baba le baba Ase tiemeni anu pay. Oh yes. David said tiemeni anu pay. aya baba Anu pay na mesi esiama. Urade nti onkan. Danasi. Obi koda ye na wo wada mpam. An Robert Sabo obi so na ke. Akronfo to asho obi so na pay. Danasi. Aya baba le kaba baba le shaba kaba baba zaba baba le baba abala baba zaba aya bala baba le baba abala zaba ya baba baba le blonda le baba aya baba le baba ebanda da kaba zaba baba abele be kaba le baba ebede gado da baba zaba edo kaba Manyamenti woni. Urade ni wadi ye. endede be kaba eto maria Isaac Nyankopon medawas. Jacob Nyankopon medawas. Me kodayo. Na me ni me toshe. Na me dai. Urade eche ya. Urade nsano. Na urade mu. Na urade asomi.
Ewurade anyame kẹtẹ bẹta ma bọjọ mojari die mu wa fusani mi sọ mi fọ no mi tẹ kika bọdi bi ẹnfiri mi ebusie mi ma mi ebusie mu mi papa ebusie mu mi mẹbo mi ma etu mi tẹ kika bọdi bi Ewurade asi wọ Europe Ewurade asi wọ Asia Ewurade asi wọ America bẹẹbi bi owó bi yẹ ẹnna wọn ne ti yẹ wọn tẹ kika bọdi bi ẹnfiri gan o ma yẹ awo firi mu o tún sọ awo sẹ ni awo tẹ mu awo kusia wo obi ma adi ẹkye yẹ o tiẹ kika bọdi bi ẹnfiri obi ma Ewurade asi Ewurade mi da wa se mi da wa se mi da wa se mo ya ba ba da do America mo ja tori anelelele londoro mo ja ya ba ba iya da Yesu Ewurade yẹ da wa se Abraham yẹ kọkọ yẹ da wa se Isaac yẹ kọkọ yẹ da wa se Jacob yẹ kọkọ yẹ da wa se yẹ da wa se o yẹ da wa se o yẹ so papa o ma bọ le baba aya baba kaba ebanda da basa baba ebele be kaba da basa baba baba le kaba abadanda ya madodobo ekebe kaba da gado ati abeata etomare ababia ekaba da ba le kaba baba ebada bakaba baba la baba ebaba papa ababa le kaba ya baba ebandara baba ebele be kaba le blondara mamandara baba aya baba le blondara jiwa ye baba Awurade jiwa to baba ebala Awurade jiwa ebala baba aya baba le blondara baba le bandara baba zonda da bekaba aya be kaba yesra wo ala tontomo ala de do nyama wo ye de biama wo ye kamfo wo ye tontomo na no pa do masra wo o ma ye okese ala de kase jiwa ye jona se je tontomo ahine bo hine ala mo rade otimafo okamafo okwanchirafo nyame aye biafo nyame okomafo ya wona wakoye kuoma ye ya wona wache ye ya wona wama ye nkwa wona wama ye nkwa na no paye o makasa sida kaude ya ni abusu ya kasa ya tawase aya do abala papa abede be kabada papa le papa kabala papa ebandara bakabada pa aya papa le papa le blondara bakabada papa la papa le papa ebele be kabanda ya nda papa ebandara bakaba le papa aya papa le kabala papa le papa aya bele be kabada papa ebele be kabada papa le papa kaba mandara basaba ya kabala kata ya katolo mo kabada papa le papa le papa ebandere be kabada baseba da papa ebandara bakabada papa ebele be kabada baseba da papa adandara papa ebele be kabada kutubana ya kanda ya kabada papa ebandara bakabada papa le papa le papa le papa aya bede be kabada papa le blondara baseba da mandara papa le blondara papa aya papa le
Of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Amen. Afena waso video na. Aya Sompa first service. Yes. Afena wa join wo Facebook ho. Aya Sompa first service. Afena wa join wo YouTube ho. Aya Sompa first service. Shalen no Emma afofro nso ente Sompa first service na obeye nshira ebra so say ye de Nyankopon asempra ebra so say ye de Nyankopon asempra. Yes, Lord. Na enano pay ja ni nyina mo mawrade. My God. Ja o ha oni nyina mo mawrade. My God. Okoda nano. The oko na ye no so wantimi anano. Oh my God. And the Erade vetimi aye. Amen. Amen. Erade bemu ani nyina be ye. Oh Jesus. And ye me ye nsam no ko Lucas and Papa no. Etinum Luke chapter 5. From verse 1 to 8. Na eba se enkrofukuo no kire ne so se obetie Nyankopon asem no na ogina Genesaret ade no ho na ohunu akodo mienu se sisi otade no ho na popofo no afirimu ekohohoro wona saw na okodo no baako a yesi mode no mu esre no se ontwemfiri fam kakra na otena ase no ofirikodo no mu kire enkrofukuo akokuo no na ojai kasa no okakire Simon se sane kode edo na monkogu mu asaw enyinam na Simon bua se owura ye adwuma na dwo nyina na ya nya hwe na enso wasem timegu asaw no na oye sa no obuma mpata pi a na wona asaw no etete na onyamo mfefo a wo akodo baako no mu enso se omra meso wo mu na obae na wo hye akodo mienu no emama anka eya amem na Simon Petro hu ye no ohwe Yesu na ase ka se firi me nchen ko Awurade na me onipa de bon ye ni. Amen. Amen. Na anopay wa o tie mene e was Sompa first service. That's right. E Onyankopon akoa onyame somafo onyame difo Bishop Sackey Kwapong and anopay aba wonchen e wa adwuma mu ho e wo fie ho bra wo te ka mu a o ko wunyoma so na Peter say ya ye juma anajumu ni nyina anso so ya anya hwe ene oyarefo bi tie me wanu maduro sa anso so no yare no enko wako hospital sa anso yare no de tia na tie wona na no pay me ba won chense ene jai yade ni nyina mawrade na Awurade betimi asawo yade. Oh Jesus. Ene obi hwe me obi tie me waye adwuma sa anso so adwuma no enkoso ene waye adwuma sa anso sikasem no enye yie ene wakra nuoma okọ yiba nyina edeka na abrewo ene ukonte na nyina eyaka habo ho ene wona maba wo nchen waye de wo beye biara anso nuoma enye yie wona maba wo nchen ena no pay se jai ni nyina mo mawrade obi hwame obi tie me o se ma bompa yensa ma suan fre Nyankopon sa ma ware sem no ma won sem no me promotion no me transfer no me sika sem no
me mano me suku nsem no ena maba wo nchen se ja ni nyina mu mawrade ja ni nyina mu mawrade na awrade nyankopon bamu a ebeye yi o onyankopon bamu a ebeye yi o se Peter se dia na menye anadwo dasio no mu ya na o ye adwuma ya adwuma ya adwuma na adwumu nyina ma de papa ache so ya nyahwe na Yesu ka asem bi o se gise ukọ wanim kakra gise ukọ wanim kakra ene me ka cho bi se kọ wanim ewo mpaibom amen kọ wanim ewo nyankopon asem kọ wanim ewo odimamu kọ wanim ewo mpaibom kọ wanim ewo onyankopon asem o se Peter kan kọ be bibia edono ena Peter ka se wasemunti oh Jesus Erade wasemunti makan akoba bibia edo ena hwan asem na wutie ena wutie social media ana wutie nipa oh Jesus ena nipa se baby abrabo na du no enye yebio o man nyina asai o man ntimi nye yebio ena wutie nipa ena dia na si ye abra Saul enam Damascus kwan so no onyame ma ne hohom onyame ma ne nwosra onyame ma yiremu eko shia Saul ewo Damascus kwan so no se free sada no de honam ni moja atu ejina bio o mana ayo se enye yebio no o mana ayo se ase no o se Awurade hohom ka wona se Awurade nwosra to won my God niama ebe yi o amen niama ebe se asis amen ena me baza me ka kire obi a wabre obi a wabre Jesus obi a wani da so asa obi a ye se enye ye biu se nyame bemu a se nyame nya bemu a if God step in se nyankopon nya bemu a my God insencheni si o oh yes anwanwade si o oh yes if God step in miracles happen. Say nyankopon bemu a o insencheni yeden esi afia hyase ebinyome nyina ye nwonwonan obi business ni nyina ye basa obi su tie ye wo bi man so osofo ne credit hours no ye tisu say who obi tie ye ewo obi man so ni home office so koye enkrata firu aba no ade adwendwena beto no so oh yes letters abeto so no ama o tete ene me say nyankopon nya bam oh yes se onya kowanim wo bible mu a se o kowanim wo nyankopon asem mu a se o kowanim wo chidie mu a Peter ayesimo Peter o se Awurade wasem nti wasem na wakan nti kay nipa na kan ya kaminyi ni anso Awurade wasem na wakan nti oh Jesus oh ma kwan akoba bebia oh yes ena hwan na wutie no ena obi tie nipa ena obi tie wiase obi tie nuama atwa ne ho ahia no anso David kan bibi o se me David die memma mani so ma kire me oh Jesus na he na me David me mua no be free beba na me David ya minim se me mua be free asafo Awurade je ohwe Israel so no ontonko na wona ye washa bono oye no kwafo my God oye no kwafo yes Lord se obeye o yes Awurade ye my God na wotwe foforo amen ye de be kwa Awurade ani oh Jesus ebia na wotwe na atwa mu no niama anko ye yes Lord na wotwe die my God niama be ko ye amen ya me ka se no nsia wo hoi ebompre no ye wo no nsia ebo anopa ena wo no nsia ebo anumere na saa no nsuo ni nyina ebo wodakoro na yes enti ebetimi abasa na wotwe na atwa mu no niema anko ye my God de na wo hwe ni mokwan de na wo pese wo tie no wante ansoso na wotwe aye no nsia foforo a aye na nwumere no nsia onyame bebam
Amen. Onyame bebem. Amen. Onyame bekasa. Amen. De ohia ye gidiara na gidi. Yes. Na se ugidi a obehu Onyankopon anim onyam. Oh Jesus. Emra Peter gidi ye. Na Peter call nanim. My God. Na Peter said dia se unu gunsuo mu. De ne see. Bible say na Peter Buma Patabi. Oh yes. Na offrend fefo. Se monya den. Obeso Na obeso ni mu. Na oyi apata bebre. Na bebe bia ehu ni se verse 8 no. Peter say Ewrade free me chen kokko. Enyina me chen. Na me ni boye ni. We kire se wa wo hwe me. A wo tie me ni. Se ne wo tie bia. Ewrade betimi agyo. Amen. Se ne wo tie bia Ewrade betimi agyo. Bo ni bia wo ti mu. Bebi bia brabo no wudi akodu bia. Eyo se bebi bia wadru die. Oh, nyame ntimi nye. Nyame ntimi nye o. O se wa ma papa fu. Na ye ni boyefo nti na Yesu bai. Enti o se hwe se ne Ewrade do wi ase ni. Jesus. Se ode ne ba ono krono ma ye no. Na obibi obeji na di no. Wa nyira. Enti se ne o sitie bia. Se na uti sumbi mu. Se ote boni bi mu. Se wato boni bi mu. Se wahwe ase. Ene se uji na asem dia. Oh Jesus. Ose obesan agye. Yes. Ose obesan agye. Amen. Ose Ewrade ansoma ne ba no so omra wiase. Emebu wiase atan. Yes. Verse 17 no. Na emom onam no so. Na fanye wiase. Enti Yesu ba se obegye di ayira. Yes. Obi a wadwuma ayira. Wa ware ayira. Wa wasem ayira. O mano ayira. O Kristo som no ayira. Yesu ba se obegye di ayira. Ena no pay me ba se me ba be kan kire obi se. Peter eji Nyankopon asem di. Yes. Peter etu gidi anamon. Yes. Na emra otu gidi anamon no. Nnuama eyeye. Ena obi se adwuma mu okra store mu okra me nkobium. Efi se me kwa enne me ba na me loro fa nyina ya meka. Fu a me togu kan mu nyina me kwa na ya meka. Enne me kasa kire obi a wadwuma sem aye bisi basa. Se enne Ewrade be frɛ atɔfo aba hɔ. Amen. Ewrade be twe adwumayɛfo aba hɔ. Amen. O de tuka no kɔ. Yes. O de tɔfo enu go. Na fo enu kura aba fam. Amen. Na tuka no kɔ adwuma mu. Na me kasa sɛ nyame difo. Me kasa sɛ nyame somafo. Yes, Lord. Me kasa sɛ de Onyankopɔn de wosra ma no sɛ ɔfa mo Ewrade ne ba. Sɛ me sɛ ɛna kɔ adwuma mu hɔ. Na obehu nyame enu mo nyame. Amen. Wo a waja shop na ma wakora no waja store na ma wakora no se me kokura ye nto no ene me se tugidia na ma o de ko bie store no o de wan kasa dikan na ko bie se Ewrade wakoa na numa asem nti ene maba ene Ewrade twe atofo Ewrade twe atofo efre poye ene atoye anafo ene etifi aba wadwuma no mu wa ene that's what son ene tugidi anamon. Amen. Peter tugidi anamon. Yes. Baby other application na akodro tugidi anamon. Amen. Dia wa hye wo bon na wo so order da no tugidi anamon. Oh Jesus. Ene ade bia ayeden atintim so. Ene tugidi anamon se ontimi ntintim so efiri se ankoba se owo homa no etintim Ewrade Yesu Kristo so. Ene Nyankopon asem a me de bre sompa first service ahwefo ne etiefo nyina se gya wo ha wo nyina mu ma Ewrade ba bibi abrabo na kodu bia ba bibi a wadi nkugu akodu bia Ewrade asem nti ubedi nkonem Ewrade asem nti niama ebesan amen wo Yesu Kristo Jesus ene na no pay mede efutu samwi abrewo ewo sompa first service no so James so ofi ho say amen amen ene ye gira nyame asem ba ye no so abompa ye ajai ni nyine mu ama Ewrade oba na asem no wa ware asem no
usika sem no wa pomode no wa kwancho no sem no onkrata sem no bone nche homa no bone na wa tomu no bie wa no na ja ni nyina mu ma manya mente woni wo bie Baba
Lebandara Baba, Ayababa, Kaba, Leblondo Nobo Sebede Kaba, Le Kababa, Le Papa, Le Kababa, Le Papa, Le Kababa, Le Papa, Le Kababa, Le Papa, Etoto, Etobaleandaya, Etobele Kaba, Ekabara Baba, Leblondara Baba, Ayababa, Kabaraba, Ayababa, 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 Kabaraba, Leblondoro Sebele Kaba, Leblondoro Kaba, Leblondara Bakaba, Le Kababa, Ababa, Ababa, la Bakaba, Leblondara Basaba, Ebandara Baba, Le Kabayandara Bamandoro Bobo, Ayabede Bekaba, Leblondara Baba, Le Kababa, Ebandara Baba, Le Kababa, Le Papa, Le Kabada Baba, Leblondara Baba, Ayababa, Ebandara Bakabada Basabada Baba, Ebandara Baba, Le Baba, Le Baba, Le Baba, Le Baba, Le Baba, in the name of Jesus Christ. Psalm 102 verse 1 and 2. Sompa FM. Psalm 102 verse 1 and 2. Mo bebre mo ano wo fom e wo fie ho. Wo ano wo fom wo adwuma mu a. Tie nsem a eye David nyom no ka. Oh, Arade. Oh, Arade. Tie me mpaibo. Tie me mpaibo. Na ma me sufre nu wani. Na ma me sufre enru wanim. Enyi wani hintame. Enyi wani hintame. Da me ho hia me no. Da me ho hia me. Bre waso ase ma me. Bre waso ase. Da me sumi fro no. Da me sumi fro. Yentem geme so. Yentem geme so. Amen. Ene Awurade ji obi so. Amen. Ene Awurade ji obi so. Amen. Ene obi su afra Awurade. Amen. Anope so fra Awurade. Amen. Sen so fra Awurade. Amen. Ene nyame asem na bai so fra Awurade. Kibalakata. Ene manu medura che. Ma pe awo na che. Nyoma se na ya me Peter se ma ye juma na jumuni nyina. Anso so ma anya hwe. Anso emra otu gidia na mo e wa Awurade asem no mo. Bible say obuma pata no bebre. Bie wa no so fra Awurade anope. Wo yeso dem. Verse 1 and 2. Bie wa no bie wa yeso dem. Awurade bom ma ya wo yeso dem. Awurade na mo pa yo. Awurade yeso afra wo. Say Awurade ya juma na juma wa na hwe. Na wo so de be gwa so. Awurade bom ma ya wo yeso dem. Awurade bom pa yo. Baba say ya Bible. Say ya no so. Say ya so. Wo yeso dem. Ajuma sem dem. Say ka sem dem. Awurade dem. Wo yeso dem. Baba le baba kabada baba. Baba kabada baba. Le baba ababa baba.
baba ebala baba kabala baba leblanda ya mantola baba ayabede bekapa kabala baba kabala baba leblanda la baba sandaya ayabede bekapa leblanda la baba kabala baba lebaba ayababa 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 kabalaba ayababa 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 kabalaba ayababa kabalaba bandalaba ayabelebe bandalaba kababa ayababa lebaba kabalaba lebaba ayababa of Jesus Christ. Nyankopon shira pi. Amen. Ewo first service so Sompa first service. Facebook no so ayeshe. Yes. Pronk ojina so den wo Facebook no so enshiraba ojina so rote so many mo jina so Porsche ose mo jina so Nyankopon shira mo. Yen kan Proverbs chapter 16 verse 3. Proverbs 16 verse 3. Proverbs 16 verse 3 mabusem. Fa unyuma she awrade nsa. Fa unyuma she awrade nsa. Na won hyehyɛ ye betim. Na o hyehyɛ ye betim. Amen. Fa unyuma she awrade nsa. Oh yes. Na wotwe o hyehyɛ ye no ebetim. Yes. Obie wano na wotwe di wadwuma she awrade nsa. Na wotwe nyina o do wadwuma she awrade nsa. Na wadwuma ebetim. O do ma she awrade nsa. Na o ma betim. O do sika sem she Radensa, ne betim, wa bobo den share Radensa, ne betim, wa kwa share Radensa, ne betim, odi another muni na share Radensa, ne betim, be one on the bomb pie. Ya tayandala babo gandala duatiata tiata tata apapa epele papu atiata rapayandala ba no fahendele bekendele babo epele bekaduasa lebrondala babo ebandala baba epele bekaba ebala baba sandala baba ebala baba sendele bekaba ebala baba tiandayaka ebala baba sandala babo ebele bekaba baba ebana baba lebana baba kabana baba lebana baba aya baba kabana baba leblonda baba kabana baba ebanda baba aya baba lebanda baba aya baba kabana baba leblonda baba sebana baba kababa ebana baba leblonda baba aya baba kabana baba kababa baba ebanda baba leblonda baba kabele dia ayandara babo kabalaba buragadada ebadabadaba rababa kabalaba onyamie yani atoba esawonsa na watwaye enadayo ajubanete wayesodemo kabalaba rababa balababa kabalaba ebadaba mandola babo ayababa kabalaba rababa Jesus Christ. Michael Chairman no munyina gira so. Yes. Mere Samo ejina so on Facebook no so. Mr. Sam ejina so. Joanna Agri munyina ejina eso. Sanso ana eye Porsche munyina Aisha Dauda munyina ejina so asuma ni root munyina ejina so. Amen. Amen. First Samuel chapter 17. First Samuel chapter 17. After native. Na Goliath ekuta peme. Yes. Oguta de ben. Peme. A eba abeto e de akọ de ben. David. Osan kuta akochem. Ekuta nsem. Osan kuta nkrante. Na David nkuta sekan. And so David declare prophetically. Say ene mekun
na mede sekan betwa wuti asuna sekan ebia nkuta no enne kase urade na wotwi me gina nyame asem so ewo Proverbs chapter 16 verse 3 osi yemfa ye djuma enhye urade nsem yemfa ya kwan no enhye urade nsem na urade bema na atim enti na wotwi me fra yaresa me frère Juma, me frère Juma, me frère Tofo, me frère Tofo, Atofo mera, Omomra me Juma, me Juma, me papa Juma, me kure Juma, me ire Juma, me frère Sika, Sika mera, me frère Nkwa, me frère Bambo, me frère Bambo, me frère Numonyam, me frère Boafo, me frère Yesu demo, me frère Nyansa, Emma me mano, frère Hunumo, Emma school for no, Yesu demo, na watching you, me de mekano, me de share radensa, passenger car, passenger car, the share frère passengers, Yesu demo, me frère Boafo, akomaswade, Emre, akomaswade, frère, Emra, now going to Sem, me yira kwento sem, yenkrata sem no, enye me frère Juma, ewo Europe ewo Asia America Australia continent na me waso no, me frère Juma, credit hours no, me frère, baby am enkrata wo, baby am enkrata da, yem freme, email me, text me. Oh Yesu demo ka amen. Type amen. Ewo Facebook no so type amen. Ewo YouTube me no bompaye. Bible said na Yesu ka kire Peter se. Peter kowenim. Na se gu asew no biom. Na ewom se wa ye adwuma anaju ni nyina wa anya hwe. Na me Yesu menem Nyankopon tumi ne nyame ahoden de eyo ene me ameye Onyankopon somafo nyame difo me gina sompa altar iso me gina sompa first service iso se wa wo tie me ne be bibia wo tie me ni fribia be bibia wo hwe me fribia ene wa yade bi da wo so wa yade aka wato fom ene me gina Psalm 107 verse 20 so sumanya me asemba wo fi ho sumanya me asemba hospital jiwayare sanu pai jiwayare sanu pai ekaya de ntunyira owu ya de ntunyira onsam ya de ntunyira ose ya de ntunyira wo Yesu demo jiwayare sasese ya jiwayare sasese ya wa wo hwame a wo tie me awa juma ye bisi basa me kan wona oton nuama me ka dwamufuo wona obiebie wo store ho a ye ntom ade enne me gina nyame asem so me fra tofo ma atofo mra wo juma numu atofo mra wo juma numu wo ye duane ton atofo mra wo ton nuama atofo mra dwamu ho central market wo me fra tofo me fra tofo me fra tofo adra utuka na uka na say uye juma kakra na usesa ya bisi basa me bompa ya ma enede uka na say amen enede
Say Okanen say Amen. Obenya Amen. Obenya passengers. Amen. Passengers befro can. Amen. Obenya who says Amen. Yesu demon. Amen. Obenya mfasuo. Amen. Yesu demon. Amen. Wa udi dwa na waboka. Jesus. Ene wo moka. Amen. Ene wo moka. Amen. Wo Yesu demon. Yes, Lord. Wa oni adwuma ye. Oh, Jesus. Bible says sanya adwuma no man sane ne di. Yes. Me twi adwuma ma. Amen. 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 Yesu de twi adwuma ma. Amen. Wa wo hwɛ me a wo tie me. Wo su ana adwumu nyina. Oh, Jesus. Wo kɔ na ye no so wantimi anna. Yes, Lord. Na korokoro akyɛw. Jesus. Obi de ya awade. Yes. Obi de ya awo. Oh, Jesus. Obi aware egu. My God, my Bro Lord. sama wuro obi aware. Yes. Bro sama wuro obi adwuma. Ragadada. Ene Awurade tumi nsane ma. Amen. Bro sam hyehyɛ ne enya kwa. Amen. Isaiah 54:17. Oh, yes, Lord. Ɔse akodie biara. Oh, Jesus. Ɔbɛbɔ tia wo no ɛre nyina. Yes, Lord. Kɛtrɛma biara obebie na no atia wo atembo no obebu no fo. Ɔbɔnefo no hyehyɛ bia ɛnsɛe anɔpɛ. Yɛsɛe na anɔpɛ. Amen. Sɛe na anɔpɛ. Amen. Sɛe na anɔpɛ. Amen. Sɛe na anɔpɛ. Amen. Afei mefra boafo ma. Amen. Hyɛbrɛ mu aboafo. Amen. Mefra ma. Amen. Yesu demo. James so say amen. Amen. Can amen 3 times. Amen. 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 Amen ye nyame tumi. Amen kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ. Mo a mo Facebook, YouTube, don't type amen. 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 Ye bɔ mpaeɛ. Wokɔ wo na ye no so no. Da ye bɛn na wo so ye. Ye bɔ mpaeɛ mmienu abom. Yes. Ɛnnɛ da yi. Bɛbi he na wokɔ. Ɛnnɛ da yi. Appointment bɛn na da wɔ nim. Yes. Appointment bɛn na da wɔ ma nim. Oh. Ɛnnɛ da yi. Obi anamo de nhyira bɛbrɛ no. Amen. Obi anamo so de awuo ne amane bɛbrɛ no. Oh. Wo de wanamo de nhyira bɛbrɛ. Yes. Wanamo de nkwa bɛbrɛ. Amen. Ye bɔ mpaeɛ wie wo bibi a ɔpɛ sɛ me bɔ so mpaeɛ wo de ma ade ne mɛn. Yes. Ye bɔ mpaeɛ ne wie pɛ. Ade bi ɔpɛ sɛ me bɔ so mpaeɛ ma wo fie hɔ adwuma bi a me bɔ so mpaeɛ. Yes. Ɛnɛ da ye bi a ɔso ye. A ɛnɛ wo ye mo hyehyew. Ɛnɛ Bible sɛ ye gitu mu a ɛbɛyɛ adwuma. Yes. Ya mpere so a ɛnyɛ adwuma. Ye wɔ nneɛma bi wɔ ha gye sɛ wo ankasa wo yɛ nyame nneɛma. Yes. Ti na ɔka no James 4:7 sɛ wo na wo si bronsam kwan na ɔbɛyɛ den. Ɔbɛdwane afiri wo nkyɛn. Resist the devil and he shall free from you. Be one no bomb pie said that your body no utrim or sign. Oh, Jesus. And now the one number so share rather than Yes. let the moon. Be one no bomb pie. Oh, yes,
of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Amen. Tiamo amen. Amen. Ya me shira opi e was Sompa first service so. Yes. Alice amwate mu nyina e was so ene ye ebompa e. Sabre die o pese me bo bibia so mpa ma. Na ene fa wo cell phone no na kuta na page of phone me no bompa bibia o pese me bompa e gusu ma obia me bompa e. Erade me gira Sompa first service so. Jesus. Obibia wa page ni handi. Yes, Lord. Ko bia o hwe ni mo kwan. Yes, Lord. Message bia o twen. Yes, Lord. Ime bia na say Gmail bia o pese ye de to email mu. Jesus. Ana o Gmail mu. Yes. Erade ma won zanka. Amen. Sike bia o hwe ni mo kwan erade mfa ndomo. Amen. Ade bia wa page no fie ho wa dwuma mu ho. Metwe nyame tumi guso. Amen. Shira so ma. Amen. Said you odi be ye biara. Jesus. Emfa dance emere. Amen. O Yesu demo na ma bompa. Amen. Amen. And channel the first service no abawie ye. Na ye cost studio. B na ye kofa no nsianka kase bono abrew. Na sabre de wona oba Facebook no so no ye nchiachi omo kakra sofo Thomas Abana say Odiva Bani asofo Yimanache and asofo Philip. Eradisha Juliet Ewa Bafo Alice Amwaten Prong Yachiao Porsche say Otre Gladys and so baso Emmanuel J and so also Boate Yao and so Ejina so Mary Sam Ejina so Anthony Poku Amponsa Ejina so on the Boache Constance Yamishamo Mary a champion so eba so Joseph Sam eba so Asumani Root eba so Oche Gladys eba so Emiria Smith Amy Smith eba so Samson Judith Otu eba so Victor Chain in Team Junior and so also. Abna Safo eba so Elizabeth Manu eba so Ewura Adwoa Kisiwa eba so Mame Age eba so Judith Bafo Juliet Bafo Ewia Elizabeth Manu eba so Ruth Asamoah munyina ewoso Jemima Wusu Afriye Juliet Mensa omunyina eba so Bless Debe eba so Bless, that's right. Beatrice Ofori KB Kobi Joanna Agri and so I was Nyankopon shramo pi. Amen. Sa another so on your somewhere ahomachen. I was Sompa first service eso. Sanya onyankopon asemba. Eye jobu nchen se wakasa kire adechinye pen. Na wasi adechinye de NC. Enne me bompa ye man. Oh Jesus. Enne dey enye nshira man. Amen. Wadi fre nye nshira. Amen. Ofiba enye nshira. Amen. Wakoma so ade mmerem. Amen. Ya wo hwe ni mo kwan no Erade nye man. Yes. Se Erade ye ma Peter. Oh Ama Jesus. obuma ta ne pi dia. Oh Jesus. Also enne anopai enne dwoyi na wotwi me de wo hwe Erade nsa. Amen. Se ensi wuye. Amen. O Yesu demo. Amen. Amen. Sabre de o TV n'anima. Mo hwe TV no anasa Facebook ye na mesa 3 ni nyina gu ho. E bi o pese na no pe na wotwe ya wure mo pese ye no bompa ye bia. O frɛ no mesena ye no bebo na mo amutie radio no nti eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 anasa 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 nyam kopon so ya doma enanwumre Yesu ama ebo enwumre 9 to 10 ye de sida awa no ebebro nyankopon hira me team ni nyina ne nyankopon so hira wo a wo hweme a wo timi e wo fie ba bibia wo bia nyankopon kan sabre de ye cost you be na yakofa no nsia kaibo no e de abrel
bye bye.